Amakwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door. Ebi o se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se de fa wiem a 7 to 10 days. And our friends who say efa ensuo so 28 days to 30 days. Na ababe drew pot ama ye yi every honum so e de abrel. Ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodo biara pese wo krade ba no ye beji e de ababe gu ama na afi ye di firi ho ababe drew omo emi ho e de ama wa asumdue mu a unya ha obia na asem da sese KB Logistics e de ama Ghana edwadifo wo na wota akọ China kofa nyoma ba ne se e bia we ni first time awoko anase empo no ota akọ ho no nenso ko bia wani ye ontanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anase wo ne nkasa ye fawo e de wakọ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou ho no ama dwadifo place of convenience efie no wo nipa dodo a efa ne senti no e first come first serve basis se wo fra ye bebuku room e de amount na afi ya maka aba be fa wo airport na afi se wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no beko na China kasa no wono abeka akirechire mu amount se de be ya obeti ase na wankwa ankoboka na asem de ba ko bio no se oba KB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo de bi bana bo se ye de no wo from especially with your services yes render aka ho no bo se ye cheap it may show bo ahye unkran se KB Logistics fa onioma fa ho na unnu ho da se o pay ne adi nkomo a ye numbers anegu tele no so no obetumi afa na wo ne adi nkomo KB Logistics ne ewu hia no eno ne be ya ama wo. One TV.